Ezekiel ti aduonu mienu. Na Awurade asem ba me nchen se, na wo onipa ba, ubebu aten, ubebu moja kuro no aten. Ene ma no hu na chiwade nyina, na kase se Awurade Nyankopon sie ni. Kura ehwe moja gu woni mu se ne bremra. Na eyo abosonhugo fade gu ne hu fi. Wo moja a wohwe gu yenu mu na wudi son. Na wabosonhugo a woyo ye no na wudi agu hu fi. Na wama wo na aben, na wodru wo mfie mu. Enu nti mede wo aye ahohorade ama amanaman. Ni fedie ama nsase nyina. Wona wo ben wo ne wona wo akiri di wo ho few sedie ni din ho agufi. Na ne sakasaka ye dɔɔso. Hwe Israel brempon wo wo mu biara sedie ni tumi tie. Se obehwe mu jagu. Wo mu na obo agya ne ɛna so mpekua. Wo mu na wodi ahoho anim. Wo ho mu awisian ne okunafo so. Ubu makronkron ni animtia. Na ogu me home na ho fim. Inkontompofo wo mu. Se obehwe mu jagu. Na meposo na wodidie wo mu. Na ahohorade na woyo no wo mfimfini. Wo mu oyi agya adagya so. Wo mu na okode asechima ama ne ho akum no ho. Na obi ne ne yonko yire ye achiwade. Na obi gu na se ho fi aniwudie mu. Wo mu na obi tu ne nua ba na agya ba mona. Wo mu na wogege anadwodie se obehwe mu jagu. Wogege emfentumu ni nsi ho. Na wode apempensie fa wo yonko so. Na me die owura afiri me Awurade Nyankopon asem ni. Na hwe me bɔ me nsem woni brebrewe emfa so a wonya ne wo mogya a ɛwɔ wo mu no ho. Wakoma betumi edi anansa wo nsem bɛyɛ den na me ne wo bedie no. Me Awurade na maka na meyo. Na mebɔ wo apete amanaman mu. Na mapansam wo nsase so. Na mehye wo fi no kraa afi wo mu. Na wo ho begu fi amanaman anim. Na wo hu se me ne Awurade. Na Awurade asem ba me nchen se, onipa ba, Israel fi aye me bitefin. Won nyina ye funu no mu kobre, ne senya, ne dade ne sumpi. Waje bitebini. Enu nti sei na Awurade Nyankopon sie. Esanse mu nyina adane dane bitefin ti. Hwe, mreboa mo anu ahia Jerusalem. Said ye oboa dwete ne kobre, ne dade ne sumpi ne senya no funu mu. Fite ehu jemuma no nane no. Sa aro na meboa mo anu, mebufuo ni mani bremu. Na mede mo ahyema nane mo. Na makamo abom, na masom hu ja mani bremu. Na manane wo mu. Sedwete nane funu mu. Sa aro na mo ben nane mu. Na mo hu se meni Awurade a mehwe mabufuhie agum so no. Na Awurade asem ba me nchen se, onipa ba, ka kire no se, wo ya asase a wonte ho. Na o ma osuo ntoso abohuru dem. The difo etri so pam wo so. What is say jata obubom tete ne hanam. Wodi akra nam. Ofa ahonyade ne abodenie. Wo ma emu akunafo do so wo so. Na sofo obu memra so. Na ogu makronkron ne ho fi. O ma ne nso akronkron ne ade a enya akronkron ne. Na onkyere ade a ehon tie. Ne die ehon tie no ntem sonsonye. Na obu won anigu me home na so. Na ogu me ho fi wo mu. Ne mapon ma wo so no te sem pateku a wotete hanam. Se obehwe mu gya agu. Na wase akra. Die ben na wanya mfaso boni agi. Na ne di fo sra so hyema wo. Orehwe adehugu na wo hye won control. Okase se na Awurade sie. Nanso Awurade nkasai. Asase no so nkrofo di amim. Na wosi apempem. Na wo ho mobroni na ohiani so. Na wosi wo hoho apempem a entene kora. Na mehwehwe wo mu bia obegye ban anase obegyina tokuru mu. Menim ama asase no na mansei no. Nanso menhu obiara. Enti mehwe mabufuhie agu won so. Na madwere won ani bridge no. Na mede won abrabo agua won atifi. Awurade Nyankopon asem.